Which say, and no nature ni passe. The Yamaka so by nipa ntumi sesa na dwene se nyame se obedi nkunim open ka member 2 nyame bedi nkunim ti abato wi no awrade awie n'adwuma kan sie na edekwa ho awie kura flag na na esen nkunim die na awie kura da eno ane de so wo ensuro sa white blue and red ne wi yen hwede ibesie bobehuna di for Ghana na sa tie for papa kire mu a bobehuna di for Ghana white red na e wo soro no eno ane de so wo se nkunim no de omo ana efa bobehuna di for Ghana ene ka na asem ha enti adepa TV so ene papa say a flag I say we ma ye bedi kan be kan ya na blue white and red e wo mu no flag na ne de so e ko na se papa ntokwa no still a obi na na obi sa ne ko di na ne na me ka wo se papa say flag a e di kan e wo election no mu no e blue white and red in India nyame say menkan papa say nyame say ka se brebia me ba ya be interview brebia ye ba ya be MPP ye number 1 na yini so Franka no mo die ne wo wi o mo na e wo wi na nes me ba me bisa na se Franka na dane na papa na me se no kore nyame de nya de wo hwe no ne so mutumi ye nsan ye de a eda wan no se ne ye to aba na MPP be wi ni papa kai se me so me bisa senti papa o se kan me nsan o kai me a me ni problem because tie mini problem enti se nyame dane na adwene ana nyame sesa no because of Ghana so dwie enti antia prophet no asem control yan hwe 1 year time ne ya Ghana ha ene ba kire se eno na die besie no ena ode behunu se nyame twushui ana nipa de twushuye papa John Mahama his excellency president elect nyanko antwusu na I will see me more akwa abashironkon edeba adepa TV so enen so ye ne pastor Apostle Moses say that the voice of power ministry ano Apostle General Manfa General na ma Christmas ba me twadwan enti Apostle General Moses say ono that the voice of power ministry ano brano bia no ye ben papa ene ne twetwen komo edefa oman yi ene ye timamufo eho de wonte ase bia no ene ebo piano ne papa edi ho komo na ne de ba ye ne nyina akoye election 2024 general election abato aye to ye no ye ne papa ebedi nkomo efa ho enkom hye binom ebeba beba mu ye to aba wie ye no ye hu ni se enema bebre ena asesanti abo apia papa ye ne papa eba bedi nkomo abisa se enkom hye sen ena tie na eba ne sei ena ekoba ne sa anti gibre na kan ye ho ne papa ento enkomo twetwen so papa me mo akaba meje wo so bedehie enema muteten oh ba de gusu de hene ena de wo senke ma ho me pa no kwasem onti apa na beti apapa na mani ena mate dishie bia besi dishie adehie de se mu mienu mu hia na sanity nti papa yenko ye nkomo twetwen no so okay ye ba ha no mansa na ye ba beto ba na ubedi nkomo fa nkom hye ho no kwasem MPP NDC abato na ye ba beto ho na according to information out dem aye ne de na anka MPP ebetumi awe na number 1 ena na oda number 1 na obetumi awe ni ye to ba wie ye no ankoba ne sa ya twa ben wo busa se eba ne sen ena sa tumisi ye awrade asomdwe nkamo na onkan ahwefo ne yetiefo amoje mmere ehweyen awrade nhyira obi bia emse mo bopini me mmere bi ebebisa metoto ma no woni ema bi ho ema me ka chem se Franka wo wiem pa de for now yes and then ye to aba MPP Franka na wo wie but colors ne ye 3 na mienu na aba aka ba ko kire se adwuma wo ehun o kai se me ka asasem ema wodo sa me ka sa adwuma ho na bisa me sa adwuma ba ya na me se so mutumi yi 11 ene enema bi ma sabe o man ni mu ya haria bibia ntimi sesa MPP ba so ma anya ne saa enu nti na ma yi ni ba akoma ka ho nti on the 20th of dana no mbato aba yi you know saa sheet na de beto aba no ye de betintim no saa dan na mo ba me kire sa aye fu ameka a kire nye fu so ameka a kire saa dan ma ntumi ama 20th no na mba 22nd emu na me interview me say ekwan be na fa so me hu say NDC da number 1 na nka kire me say
san MPP da number 1 san me hunu no because ya ade ne mpiri no ya ka futu yi ne say yi no say yi 1 o say yi bi no say yi 1 e kire se MPP da number 1 nti se ne ya na ye to aba ne ya bibia sesan se MPP ni nkunim ati ase efiri wono na mo sa baae mo baae no enya etan ne call sunsum sem fa haban ne som like di sem ni sunsum adwuma ne sunsum na be kire nti ye bewie no ena asa bisa me na maka cho se enya nane tio eda so da wine no a nti monko ne nyame de adom dum ya eda mo beba nse bi wa meka a kire mo ena wantumi ama biem na bisa me se ne na wa wini a obewi ni ana me se wini ne de mintimi nkan wa di so mpase mutie ne yi a monko nsa mara biem ena wantumi ansa ama na me pe video na ba a kire wo abana ya to no Papa, okay, so make a statement be say MPP that one dey that very day na ye buy na we say MPP that one dey abana ne ahye. Be da se. Yi levi no yifiri ho. Aha, imano o mu yifiri ho. Papa, me ba wo dey yim die nyame kan ye na no. Maka fine. Yi levi sem na twam. Da bi. Tie me. Me say sainti ene nipa be me yato aba na tia no. So mutumi sa ade no MPP fi bia ne ho. Ena be say me na ni ade ntumi obi a wonye ne nyame atwuso mom da why so ba ka be say me question bi say ne na ade ntine nyame o man mu dendenden ne amane na stay nyame man da why na me see no kore nyame de nya de wo hwe no ne so mutumi ye san de a e da why no se ne ye to aba na MPP be wini papa ka say me so me be say senti papa o se ka me nsan o kai me a me ni problem because tie me ni problem they say we nyina so on ne say your video nti e busa say e den na wo ka say NPP be da se unsa Ghana ha no meba unsa Ghana ha yete no yen Ghana ha no ye woni pasu ne wonya mesu be da se bibre Ghana ha na yete no ye yenkrofo bi se ye di de benya ase butum ne ye benya bibia die niam ba ye fom kuruma ma ye nya bi ato ye nya sika wo man ni mu ene ye gina so de to aba na mom enye mpuntu a wo ye wo man ni mu se ye mpuntu dwuma no nko ade a tie ni yo nka wo man no ento aba ntia no tie asem ni ena nkom hye na obisa ho asem no enkom hye betumi adane tambia nyamepe entina 1 Corinthians chapter 13 verse number 678 no wo se ye tie ase ye hye nkom efa ne fa ye soma akoda obetumi asoma akoda ye wa na asoma no but akoda koto bi asi kire breme na koto buru na wo sa di akoda na chi ade ko se me soma no so meto we no beto we na nipa na sama so akoda asoma tini enipa nko ne nyame nko nyame betumi asesa na adwene afiri bibia ope bia wo de ne ho eno nkire to obi ko hye nkom se obentin be wini na amamu a yemuye nipa ne so ye nkom hye ni turu ni Ghana fontie ni yi Isaiah chapter 38 na wahini bi efe ne Hezekiah ana oyale wo wuyare Nyankopon soma odifo bi ne efe na Isaiah se fa prophecy koma ne se me se won hye nsamanse obewu onyankwa nyame na aka ho according to number 23 verse 19 o se Nyankopon enyi onipa ne wadi atro so be ka bibia sasa na dwen onye da so tie nsam yenu yo o hye nkom ne wi akoye no ena Hezekiah hye dam ye ho adwuma o sui hwie na koma gunyame anim pa nyame chew abrade te wose mentuntasuo nto fomfam ta kire manfa na so we die Isaiah o se mi wura o se sa akoka kire ne se matie ne mobruhunu ne mpaye bi di mfie dunum asa ka ne mfie to onko so ntena se me pa cho sa prophecy we so ma no ena ka ye hwe nipa ne wuo no wanwu a ke beka kire nse Isaiah shan control na yanka na yanka oti ase we enipa timi de ye pɛ ne ye boso ne ye bufu ɛyɛ ade ne nyame ye gya nipa tieni yo me nyame se mesi we ena nipa so se awurade ye pɛ we ebi esi bible atemufuo no Judges chapter 1 Nyankopon betimi atwusi obi yes se me de me nyame me panka we good na enipa ɛyɛ ne pɛ na wo se mo de nyame pɛ ne nipa ye nyame se ye mo adwama ye ba na ye mo
nyame se ye mokro no ye na chiwade ye ba na ye mo ena kyerese nya de nyame pɛ no ne nipa ye ne nyina ma no papa intimatumi agina asɛm a wo kan ka sɛ ene ma ye nye nkom hye ni meba me kasi asɛm so de me ka ba so wotie me okay na nyankopɔn le di wo man Israel so mo hene okay so mo president ena wo man na ko gina ko hyia mu hye odifo yesrew mon ko nyame anim kan kyere nyame hye obro yeso o man yeso yenya hene sɛdeɛ amaama ya kawo ahini a ɔka nasɛm kyerɛ no kane nyame ne di Israel so dalet o man na be press awrade yɛmpɛ sɛ obedi yeso biem ma ye hene ene nyame ka sesa so o man se o mo pɛsɛ me medi wo mo so biem na so mo pɛsɛ nipa na eni wo mo so dia mate na emom Samuel mi twusu owura bi a friend say so afi bajima buhwiem na ne papa kisafunu bayira obeba so obepɛ woba pa fa ne sees da so hene fi so man ne se yempame awurade na emom yepɛ enipa enti fama no ɛyɛ ne no hyɛ sankom we ni ade a yɛkasa ade ne nipa timi nyame aka ade ne nipa timi tu nyame no wofom nyame de yɛpa ma yɛn nyame onfo so yɛn enti sɛ bibisi ne obi ma prophecy na sa ma 1 dwega na so dwie ho 2 dwendie nyame dane no unim die ntra sa bato we kodi MPP ho a kokon besi Ghana I'm telling you honestly yes yenim die na ekoso sunsun die nkrofo aye na wodam macho man sebu egusumase e o Ghana ha etu ahodo ogugo nkrofo adem no eye MPP fo mintimi nyaje because obi pe power na dwen say do yeso duly to duly wasi yenya ti asem ni ye nyame dwen Ghana ho first political party eno de entuoma MPP mawini na antijanto Ghana na papa 2020 MPP wini e jato Ghana me ba me kyerewade na de kokoso wu ni sai NDC awini abane kura no nyame ama MPP fo bebre free parliament abetena fie kura na wose koma koma to yam ne ani gye ade na esisi nkrofo amanso na no akoma da nipa se na awu wona wote aha ne aba so sori free ha yaban ba ne adi tuo pempa nyame pesa won do onya Ghana ni do ote municipal assembly onya Ghana ni wan to aba ni bi do ote public toilets onya Ghana ni council won nka ho ba bi sase die ti na ekoso atrutra ho wura nipa anya medwe Ghana ho first ya to aba ne ya dafo ne ya fu dafo ne ya bo awrade asomdwe o de be kwa ama ne bi de asomdwe be bre o ma na fama ye yentimi nshaw se tinchina sei enti se nyame dane na adwene ana nyame sesa no because of Ghana asomdwe enti anchese prophet no asem control yanhwe 1 year time ne ya Ghana ha ene be kire se eno na de be sie no ena o de be hunu se nyame twushui ana nipa de twushui ye papa John Mahama His Excellency President elect nyanko antwusu na mintimi nkase nyame antwusu no ti asem ne ye mintimi nyina nkase nyame antwusu no samso mo hye ankom aba omia amam no o madi tro no papa yenka sa tie sa ne nipa ne nam fnamam samo se ba me kyerem se enti na me kyerem prophecy de atitiye papa obian okay Adepa TV so de menim so obia ko gina ba bia ko say enne ma hu discussion bebramo amanfo ye ene hu but can you imagine say obi hye ankom Ghana ha o sa America fo aba ye beto no oba na be winie okay eba na be ma na winie obi ben sa nipa no so bose na jagezi eso obose se wa hye ankom ma na bam o shema NDC o shema America say America dey ima fio ni ahwan nyina so ti bi da okay o ti ase je me pasa me kasi su dwam Ghana ha ne se komhyefo ha na wo de o ma dwene a hye nkom dɔɔso na wo mafu ene wo man kasa nsusuye ne yie die na dwene hye nkom e dɔɔso kyɛn wo ma nyame atwusu wo o ma nyame atwusu o mo papa me da se na ani die kwan so e bia obi hwa question bi beba ne tima mana bisanti asem bia metena abusa bia no enye se bisa mame e bia se de be ya obi hwa ono so beta ho asenti mame mbusa mame nka se de wakan nyina achi no enti no se nyankopon de ye pa ma ye de a ene ye beto aba na obi ko ba bia na sa oka se okay se nyame de me pa ma me de a ehun hia se mekwa kotie nkom hye me nkwa a sa nipa no wafoma na beda se First Chronicle 20 verse 20 wasemunyima awurade ni masebetim na munyima difo anu masem na mbedi yie nyame ma difo power
ɛna nye nyina nye ɔman no adifo no nyina ne fira wurade ye wa konfo adifo ye nyankopon adifo ɛna ye wo mu wo kyehye wo madwene ɛde hye nkom ate ase nti ye nya baako obia ne baabi ogina hye ne nkom obi kura se da tena se na tototo fo mo Ghana ha ye to aba 8 years ɛna afɔ do asoso tena trotro mu ne ade ankora ne kwa abonten so ebi se da te santwerofo ogun na sɔre mo ye bi santwerofo mo nko town ko bi se taxi mu trotro mu sa de ekɔ na mo fa mre na me fa nhyɛ nkom. Oh, okay. Yes, into kotie no man no ayedene ena na dollar kosoro ena we ye sei no gina so kitre di gina so san pipi belusu no fa ba we ya na nyame ni ho because ye Ghana yes san adwen 8 years bia ye pe change enti sa aba we to enya nwanwa okay what you say but when year time no ena Ghana for market dan hunu se nyame na tusu ye wura excellent John Mama ye be hunu Ghana ha ni ya bose mo ni ya bose de no nyama manyame e ba sa oman ne bekɔ ahoje bɔkɔ ani je be ba oman ni mu oh ye ne maso betetete obetimi atɔ aduane ya ntu bibia mu wan yi ano bibia da na kwam tie ne ye because nyame twusu ade a bɔne ni hu nti na ɔka sɛ ɔtene ni di oman so a oman na ni je sɛ de bɔye ni betena so a oman ni nyina si apini nti nanado obetena so nipa so nipa bɔne ni ya si apini yetu no ti de king na waba no se wan ya tam na nyame na twusu no a ye be hu se bibia beta na kwam pepepepe na nyi obi adwene no de hye nkom sa na be pesa wote ase because be bre nkom hye no enye nyame na soma won na adwene ye wotai ene ye de to aba no unso odifo kura kan pray se kramoni eni ye mani ni Ghana so obi anka bi na kadifo kasa no aji ansare kan was it young macramoni be di o mine so efra sofo group de to o ma yi so na sofo adwuma no kramoni nye nipa ba do na me pesa me kire o senti adwene bebre hyenkom chede nyame aka papa say adwene bebre hyenkom chenye ni nyame aka me busa say o say 1 year time yeah na say enema atoto akwam ya tete nema so enye nema so te yanko na se nipa ho ahen mo afobun se wiase be de na se nyame de ye pe no de maaye nyame na atwusu no ba se se ka da so da minimu se de ewom no ayese ye mpa ye to ye ne de ya na mo se nipa adwen ene yaw ne kom ene wotai ye de to aba no papa se yaw ne kom ne wotai de na che se wo se nyankopon so penema oyi obi foforo enti na wo se waji atum se yaw enti na wo se adodan kwei ono ba momia montena se ne ba omia montena se na agenkwa omefo oman no konanim o ka sa de a me ne dabi wona obisa me bebe me ne onya adwene wa wo se enkofo de wo kom oyaw ne wotai na kom de obi a nyankopon so nhwe se ne ma wa bo wo mo kom nya wo beda se Ghana ahwan na sabi ade sa won so ade onso gya no aduane ni nti ya ka kom na ne de ehe papa wona obekire ye mu kom bedase mimi hunu kom na o mu ka no mimi hunu kom na o mu ka no na e wo man de enti ya mi hunu ni se sabe minyam taku sempo a bitimi to minya dokono to di obi manso okura sika so onya aduane nto ti asem ni yo obi manso okura sika onya patron to nguni ka asika kura no obi manso ntimi mpie fie enko abonten tuosi ni ko ho ntimi nya asomdwe timi koma adwuma na nsesan baka tua so nteye nyame ma mensa koma no a ade na mkasa aban na fake what you say enti Ghana fo na si abre ye to aba 8 years enti ye wura ba do mama meto aso ba nka me de na me hwehwe se enka ne ye na nka na nya do mama mom na emo nka nya ni papa fra won tena Ghana akonnwa no so da what you must say ade enti a watena so pam ye hu na mamuo na mamuo ne nye se na ye ema nyame a ka Ghana ko kira adwenke ye to mama ti asem ni se na ye ema man no a ke ko to aba no 4 years last no what net so dada oto ane papa de so san ye sa to ama no ke to ane so en na cho se Ghana for to aba 8 years se san ban nti enkom hye ne hwan obi bo hye no nya enkom hye na de aban na ba papa se Ghana for to aba 8 years de ade na nyankopon enim se Ghana for to aba 8 years na wo yi kire na difuo binum se aban na ete so na ebe to aso en na kire se na nka nyankopon sesa oman no strategy and ya ampene say ye pese ya enti anya ho sa amaye tira me ka to say 1 year time
Ghana for bebusi near the animal Yankopon na fear who see you Roman mama awurade na atwusu no Dromahama Dromani mama say papa menka say 1 year now dey abana adenti na 1 year time na ebemu sana awurade na mekasa fa ho adenti bibi say awurade say adenti na osoma na nadifo na yakoka say sei na besie na woka kire say number 1 omkoto aba na yi sheet paper no a menka nche o man say MPP be yi number 1 say MPP yi number 1 a tio oyi number 1 a asese ti asem ni na ade baako adwuma 1 MPP fo eho wo se omoye so mutumi ya saade na obia ne ho betumi etu MPP afra konwa no so ebi ni yi level se yi level se yi level ene taxes bi num ne niam bi ni pantumi a ema nipa ya obia be shema akora bi sam se na se komedi nipa de ase ne hu hia se nyame hu se komedi yen next was se nipa na ensa amara obeka so bi sam sa asem sai papa mebusa ma Ghana fo medase an ka cho se fine obi ti wo hiam senye na na ado adaworo ma ne na mamu a de baaya ebi anka me wa faase bibi kwa ko ntimi kos kan school wie aso na nyame adom akos kan school wie ahiafo ne nyanka bebiri no mu ba ete classroom fo esua ade enti ano de nyankopon hyira aban no but ade nyame mpe a wona na ado ye bem ahwe ya ombelusuo no ye yilevi no ene wo man no mu den ase ya yira ade so akwa na eko eno de awurade nkasa nti na mekora ne sai 11 na e ma bufu e ma papa kora ka se aban ha waba ugina store mu to ade ne yato medase wa nkasa wo mo entiam pipi no komhye ne bae no o man tia futuo o me ya adwen se campaign no a ene kasa twitwie ne atendidie no a betimi de ya ba aban but Ghana no nyam puntuo ne yepew yem puntuo kakra me yedi kakra puntuo kakra me yedi kakra what you see tugika no gum ne nchebi ni ene na dua ne madwom kora na so obedi sika won ho opɛ sika won ho atumi bibia o ene sika na bibia na odi sika yafu obodi aba o menkan aba o ba yera abo o bridge nye kan timi fa so ma be de waso abadwom abeton sika no wo ho na be de waso tofo no ba na ka ehene ka akwa be no wo fa so aba ho wo sika se woni mu hanya e sure se won twen se aban me ye wan ka be kwa akoye wade be da se kwan ye ekoi point number 1 anka na brebebre nka se egu ho minya bi so medi efe ade a metimi di aye ne se ne mekwa kopa twede abede that's na twede se atwede wura se me ma afoma twede eye ofo ni tua na so nya bi ni aka be da se entino Ghana no ye wo subi se ebe hyemi botomu a mepe esen se wo de be yem puntu dwuma ama o man no sa na hu Ghana fo sa na me hu no because abaya tu ye no eya ho kire sa na obi adana no enti binum hye da te sentrofo gumis kan dwam se adifo be brete sentrofo gukurum adifo na so de ma no oye bi bloggers mo fa kurum mo nante mo nkotro 2 times ni sofo be na yes a me money din ba wote asofo be 6 me na me ka Ghana ha na munni mo papa me de me ho atoso ahwe ya manim gu ase aka mo nwura wura no mo bisa de o man na ka o papa yakoye o man na se dollar kosoro ene yentimi nyika dina na do de obelusu gbaomia o ma ne hihye ne ye bat nje sabre ye nyama no cause o man kom de ye enti edoso no se medi nkunim ko Ghana nkasa kra to aba 80 years enti difuo bia nwen hu menya difuo bia nwen hu menya Ghana hasane nkom hye na aba mu ena aba ye to aba ye ntie ne yensa no nso ebrebe di mo Nyankopon yi o man Israel ohini bi ne afre Nebukadnezar no di kedi asofo so hene according to me quotation amam Bible say according to Jeremiah chapter 21 Bible say na oman no akwati awurade asoden apiate adwaman bonfosem abosonsem niam nyame mpenko ano no oman ne ye ene nyame kan sesanse oman na ye bone atia minti me satane ahenie ne dia man Nebukadnezar tie ne ye na ode oman na bakwa hoyehia mu fie nson nti Isaiah chapter 4 verse number 5 tio ene okase na awurade be mu nkumusuo wisie kumu abekata Zion so efisa katama so kata oman na ni monyam so according to Isaiah 4:5 nyame na metwero enti se ya to aba na se koba se ya ma obi ama na honya de depi tell me say 1 year time ena yen ne be hye ye awurade oman ma ni monyam sampa
ɔyɛ God choosing na sɛ wɔn yia ne maade a me ntimi ntwi momome ɛmfa ma no firi sɛ menim de awurade aka gu yaso papa me beside the second time yeah His Excellency John Dramani Mahama president elect nyankopon ne yi na nipa ene to aba yi what be sa asem nyame ne me jeje sa asem wo item se 1 year time oman na ba jeje se nyame ne yi no a 1 year Ghana be edwi ye be sere ye be hye ne munyam ye be sere se enema akofom enema be kofom man mu ba dwo tio me ba wo betena bi sa me se na nadom na mamu ahokere amane nti se nipa nyame be sa ato no se oman nya na ana me bisa se ampanti ne yato aba atia no se nyame ye twusu we kura ye se ye mpe won fa ne digita ne na education ye se ye mpe because papa nyame twusi ba omi ana yes me ntwatro sana me page sana me kirew o twusu no but nipa se ye mpe de nyame aka enti yama ye wura ma meto amamu no so eno na me call to Judges kirew Judges chapter 1 down oman ne nyame ne di wo mu so ena omo apre so mo pehene ba we de nye ne esre se nyame na twusi ye ne ekire se ne ekire yank ye ntunti ye anto ama no senka nyame so betumi ya bibia me yato aba e komani bre ne ye de ato atia no yes so papa ntum tie me nyame twusu nipa but nipa timi da bet unu so nyame frɛ obi but wa se nyame frɛ no sa nyame frɛ osofo obi begini ene wagye adura sa no bisa se die ntire timba sa nyame de pena ma nipa nti se nipa nyina ka sa awurade nti no se die baanu miensa be ya no kro mu no awurade se yenko ati so obi aka se me kobo ma wale ye mpa ma nyame yi oba ma nyame nko yi oba ma wo se wo hye ode oba ba hye wo nsem pie na kope no what ya se pie na ko na fa bibi si wonu se awurade oba me pene yo oba tap sei me ko nti sa ba no mane nya abada ye mu ma me on hwese da bia me nko na me nto ade ma no se sa ba me hu ni sa na ye wono atwusu na ma me wodi bibi asi woni so nti wo kona committee sa ba no pe awurade we are me last stop what you say dem so be say dem say nyame wona tumi nyina kura ho utumi ade nyina ye nipa akoma da onsam ti me po ba akọ twene fa bre me ene ka sofo nti sika nkotoka ka wo say dem awurade me pejagwa wo awurade me pejagwa wo awurade ade we china dagwa si ona kida so fako enti nyankopon de adwuma ama nipa ti de ya dwen kire ye no Ghana say ye pie wura Dramani Mahama His Excellency Dum Ghana yeah and yes no ne papa no di kana makoma de nti yentimi nti onfa ne digita enko abusuya ni yenye farms yemfa ni di His Excellency Bawumia the digital man digitalization ena Ghana fo mo se mo pe His Excellency John Dramani Mahama ena makoto abade mu kokoro mutie akwoti sande nyankopon enyi ne ma according to pastor according to pastor I'm not a pastor ujina ho manyame wona nyame aka akire wo no nyame ni passe according to nyame ni pa that's all nyame ni passe papa the same thing enti nyame ni obi afre no pastor obi afre no prophet okay nyame ni pa ene nyame in front me fa nyame nso di se nyame afre me ene je nyame badum no wasefo nti na me present nyame ni passe according to nyame ni pa papa ene nso wasan de foforo e de abom se nyankopon eyi digital man e de maye enti papa sa na bibi wo wa ye be ya na da bi nti na me kire wo se eni passe fine digital man wa dwena de brega na be boa ne ye da wase bebre but o papa di kana makoma de nti yentim fastia ne nsansa wo nsem ye nu de be sa si akiri nti ko home ne yenhwe nura John Dramani Mahama enhwe na akiri no ye hu de ye be ye what must say e basa nyame nkasa because there be am catch you say ona ado pa yi no mo no na ado pa yi no se o man ni nyina dodo ka bia ne se ono ne ye pe nti nyame apene so se ye mfa no waji we ye firi ho what must say because sesi awoti hoyi se nyame mo abe okuwafo nkunu abebegu a nyame mmefa abe no emfa ma ye nkwan mfa ma e ye wo na abe no abe no na wawo na wasone so wayi mafie wayi madwa firim wo de anya nkwan what you say nti nkwan no nyame bo abe ne ma but ne nkwan ne de ye wo na wo so wo ye nti nyame de o man na to ama ye e no ono no twusu hye onfa Ghana fo sese no ye du baabi adusua ye mobo
to da bia sikafo no sisi ahiafo hospital kwa na abekwa nsem bebre nti omra meboa oman no na ye bre ba ne tam no ene bia leader na odi nanim ansa no ba no na mamuo no dodo se anso ye ni what you say but ebekwa wie ni hu sese wa ye niema pa but niema na ye ni nyina ye na so come the Ghana for enu nti ye ntimi nto aba na man nto ano so ko de oba ni nim ba joma ma de ye nim dada tie ne onu mo metena so oba ye ne ye dadum so mkura na still ne sika wo man ni mu nti eno no man no de to aba no de yi no na embom nya go choosing bi sisu dwam na sa abusia mi di kan busa papa say President John Dramani Mahama nya me na yi no na papa mbe so obeyi ano sesi a wo de aba say nyankopon anchusi no yen nipa ene yakwakoto nti obi anhye nkomtro nti obi anhye sa na me pesa be kire nyankopon na se na nagrada am nkonhye ni nyina no na nka omo ene ya adifo organ ha a wo ma hye beda se nyame na soma wo so a tio yetie ade ba akwa Ghana fo nhye ne nsu ne nyankopon soma na wo yodifo a sebam amam gina wo gidie no aso tie ne ye because who se wo nyankopon ni tro na mo se wadwen na ade ye de a e ba sa pa waban bebu benu ho obesan tie ne ye pa because ojitum se nyame wo ni tro na denti ene wa makom hye wo ya amamu a ye nyina nka se meja asa akoye sei ene ne nyame ni ho ene dabi de open wo yo nti Isaiah kwose Ezekiel nkom no a Ezekiel sa bom pa nyame ka sa ka chen mi nya nkunu no nti sa Isaiah ko gina be ze ne awrade wodi nyamo na ka sa mtwatoro na de na afedie wasa ma ka de ma o man nyina hu se Ezekiel bewu afede me wi a wasa ka chen me sa ka chen kokoa mu se wodi mfie dunu maka ne mfie ho ade nti na awrade wo yesa na sa Ezekiel mfie dunu mu no nyame de ka na ho no owu kura nka na ye wonu mama ne yokofa mu nti na me cho se ma obi nya ye ko Bible mu kakara wo ye mfa ni so nkwa nkasa wo Ezekiel 15 years na nyame de abufuo de ma no amane ya Ezekiel fam no owu sa tam na nyame ka so twa ne nkwa nka na wo pe me na me ka kire wo amane ya wo fam 15 years no enso sumdue enti nyame ahwe ya sumdue ho ana ayi ewura dwon mama is excellence di amaye se omedi ya nso se ka na sumdue be gina ho ankodane ya nko ba bia ma ye nte ye ho ase ntokwa ye ya me se ka na sumdue enti ye hwe nyame pa ba omi anko 4 years time no nyame breso so omra oba beto nyame bo se da ho mfie wo ha empepa se nyame so obetena konwa so mfie wo ha obetena so ansan na wi ya ba sa na me pesa me ka asem de kosi papa ya ti ase na mom 1 year ne nanka me ne wo kasa se nka ne nyankopon be kasa na nka wa ye bibia fa ho sanse 1 year de papa ne ntimi fa nya we na 8 years ne 4 years kura ye de na 1 year de wontimi fa pressure antun se 1 year but ye sunsun de abrade kan na me meka se nyame se on na atwusu na magana fo a wo sebe ya obi o wonche be hunu and was say from 1 year time we be sense sai be bo man tini ni di o man so a ekro so 1 year be fa say o start January afa no be yi ne yi mini problem eno nka ho okay and 1 year wie no 1 year na make kan 1 year wie no 1 year na make kan e ba sa Ghana be kwa ho jim be bia be perfect said o man ne pe let us we God choosing sa man sa de a wo hwani yi intina make say a man sa mo bia enka se sofu bia na difu bia sem kontrol because nyame timi gi obi ba nipa so timi ka se yesu epewe papa his excellency John Dramani Mahama na Ghana for you know effort ya da chete say so wo hwe papa yi wa ba be ye adwuma da ye hwe adwuma ya wo be ye wo hwe Ghana ya da chete say eno de wo ne nyankopon wo ye nyame difo bedase nyame nyi hwe nkyere me emfa nyame nyi hwe nkyere me fi se ensem no a na nam frama mu no a edane ye no me na me da so ni mi wura kasa ena nsem o kagu mi ma som no ena na masane mu yo me nsema me kan ni nyina nya me personal de o kan wo dem kyere me se wurade so ama e be kan sei na de na ba sei no se MPP fo na so odene ensem na o kan no mu di so ana die no mu taxes be no mu free so ya beto abakura me ne ya to petrum ade ba chim be aka be 3 days kwa me ya to aba no stay no o man ne to petrum enti wo fi se menye den enti meja ma o man no wo mu ade o mu pe no o mafa what you say san be pese me kasuntin se na mamuo be ya yidie nyame nyanka nkire me afi na me be kokko nso de ma hwede awrade wo e ma o man no me ya ready a so de wata afre me me ya ready a obisa papa asem aba e ma aba papa wa bre ye beja wo any problem nti abusuya
said the uncommon any idea someone or comment be able to me as a comment no as over to me so bet me a comment or comment no as now I share so ama will be as she be and some ye ne papa ebeka they want to see be an obisa obenya bre na waba be you come pa nti ha any de nen common e be nyankopon hira. Your favorite way to send money to Ghana is back! We're excited to announce that TapTapSend is back and better than ever. After a brief pause, we are happy to resume our mission of providing fast, affordable, and secure money transfers to Ghana. Don't let anybody tell you otherwise. TapTapSend is working power. And remember, tell your loved ones abroad to send money through TapTapSend to stand a chance to win big in the December Sambra promo. TapTapSend. Papa no.